Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nyankopon shira upi. Sa wo say umre ene wadaje na ode share Sumpa TV na auditie Sumpa Radio ene Terawan TV monso so amo share Facebook no so ene YouTube ni nyina so Nyankopon enshira Amen. na onya okese Amen. afeni nyina kɔ na wie ye na ne Nyankopon adom ye wawowo ye wabɔ ye ho ban sakatremada ya bodwem mojaredi ye mu afrosania na de ye kan se Awurade ena one yen adi ni ye. Hallelujah. Amen. Sabra wo hwamo na ensama medebra hwefo ne etiefo nyina ne se jani nyina fama Awurade jani nyina fama Awurade ebia sabre ya wo hwami ebia ewuwo bi koso abusuan ufiri mu ebia yare ahodo bi ha abusuan ufiri mu no mu ebia otiemi adwumasemo ayeden awaresemo ayeden sabre soso ebia omamu ninuama soso enkoyi ebia otiemi ohwame bone bi achecherewo o pese o de ho o nteme ne ho eno na meka cho se Nyankopon ba bibibia mu a ni nyina yeye na me ne nyame anante ache nyame afa me so eye agedie ema nipa pempem me ba eye Sumpa fidikasi yi so no edi adanse mu a mo follow me mo ho se ampa ara nyame guso a ene na ko a eya agedie enti mahuniama ne pia eye beyond medicine a Awurade eye huniama ne bebere a ni panim no yese asei enye ye biom aso Awurade ba mu pe na ye enu nti na meka kira ahwefo na etiefo se o how not to sen wa mane ne te sen jani nyina ma Awurade na Awurade ba mu a nioma nyina eyeyi. Amen. Na adenti na nipa ne bebere so jamu ama Awurade a Awurade hwe ma oya ne ntentem na obi so jamu ma Awurade a eche kakra ansa na Awurade aye na bi so won po ase ma twen Awurade atwen Awurade ntime nye ena me de san hinta sam no ena bra hwefo na tiefo na ye wie pe me no so abompaye. Hallelujah. Amen. Na osofo me ne ahwefo na tiefo kasafa oma ho etoda Onyankopon na wabɔ ode wabati asofo asase no so etoda otimi so hwe kakra Sa ofra Abraham oni Abraham na teye ena o hira Abraham kakra bi enti o se ma me so papa no hwe wow se papa me so no hwe obe yedan obe passe ana na oso Abraham hwe se Abraham o se minie agya Nyankopon o se oba na wo dono no Isaac no me pesa wo de no ko bipo bi a mechira Mount Moriah so na fa no ko bo o hyewo afode e mame na sa afode no ya afode a ukum adekrode na o de kwa ko bo afode na kire se Nyankopon se Isaac enkokum eye ne ba Abraham kokum ne ba Isaac na onfa no mo afore emfa ma ono Nyankopon enti Nyankopon eso nipa bi ahwe anopai Onyankopon eso nipa bi ahwe anopai Nyankopon so nipa bi ahwe anopai Nyankopon so nipa bi ahwe enanopai enti ena nyame asem a mede bra ahwefo nyina no se nyame pese oso nipa bi eyeden ehwe nyame pese oso nipa bi ehwe yes afi kwa wieye nyame pese oso hwe no kwasem enti brother Philip nyame pese oso hwe okay obi a otie me nyame pese oso hwe okay obi a wo hwe me nyame pese oso hwe okay na nuama ni nyina wo gya mu ama ono Awurade no wo passe so hwe na ono Awurade ayamo yes die na Nyankopon timi nye ono no ma de wawuo eseba nkwam oh yes de wanyina wabo akokora wabo aberewa no
omano nyense wo ba mekwasem de nipa nyina sa ba bi aduru idie enye ye biom no ose ono no awurade efa e de Jesus enti nyame so Abraham Abraham ede ne ba no command afi ose afi na mehu na mpampara se oh Jesus usuro me awurade usuro mi nyankopon enti onyankopon ni Abraham na nti mfinjia pii no ma ye wura mfi se ofre no was 75 years onene nante sa kodu 99 years au do 100 years anso so ose afi na mehu na mpase Abraham 75 to 100 years. Na me catch yourself na me hu say usumi. Say me ka say fa oba no ma me no. O de na ma. Enti afa de maka me hontam say shira na me shira. Enti obi hwe me obi tie mo akofre abusua. Nipa nyini nche. Ene ya wo say obi waja pade o manyina ho. Nyame beti meyi sa pam ewom sa ampa. O wafanom, o soanom onananom anche ewom sa ware sem no ho orden fio ewom sa fio free fio ho a o person ne nyame nante a wo bere aso nyankopon na ye jaya de nyina de shenensa obamu a eyeyie no aso wahwe na so hwe be na oso wahwe o se ma enti enne me kasa kire obi a wo hwe me a wo tie me anopa yi se nyame eso wahwe sa nyame bibi na nip omana ye ma no efro kosuro ma no koye nkaye du nyankopon enti ni papa bi a wo ye no ye kan boni bi a wo ye no ye kan ti na okọ edi semu na o se ye what the book of records enti nyoma nipa ye biara no record to enti yahwa Acts chapter 10 from verse 1 to 4 le enti na no pay me ba wo nchen se fa pen na fa enwoma eye tweredua na nyame asem ya me na wo kan bomodin ase wo betworo na wasan nyamra wasan akomu bio na wo hu se nyema bu ho a udisua de ojemu amawrade no awrade beye ni nyira ma na aburu wadwe no ti ase so hallelujah amen enti nyame aseme na no pay asomafo nyumati du chichemu baako ekosi 9 na obarima bi ewo Caesarea ne dendin Cornelio oye asrafo ku a ofre no Italia de no mu ohaso pani oye adefelini na osuro onyankopon one ne fiefuo nyina na oye mobro ho ade bebre mankrofo no na obo nyankopon pa ye da ebeye wia no miensa no ohunu na ne so ade pefese nyankopon bofo eba ne nchen bese no se Cornelio na ohwe no din na osuro ye na wose ye den ya wura na wose no se won paibo ene mobro ho ade no afro soro abeye nkaya de ewo nyankopon anim amen asofu utie yes sir onyankopon na asoma ne bofo oh Jesus aba asase so abeka kire obi se ompai bo aya wo kwa asore kobo de obo no wo dan no oh Jesus eni moburo huna de a wo yema nipa omoye moburo wafo omoye ekunafo omoye wisia omo ni bi no afro soro na beye nkaye dum enti mfaso a yenya ewo oma ho no eno efro ko nyankopon chen ekoye nkaye wow mobrohu ade a waye no waye ene mpa ya yebo da bia olidia me eboyi se won kaye ho ese fro koso my god enti nyankopon bofo no se nyame asoma me ukoroni osufie oh yes se me meka kire wo se mobrohu ade a wo ye oma no afro soro na beye nkaye dum ewo soro ho enti asase wesu ni penyina no omo ye moburu ho ade no efro soro na koyo nkaye du enti Yesu ba yen eniti na Yesu betin mu ewo ye friend say Lucas and papa no me pese ye kan Yesu ba yo betin mu pa wo ho yen kan Luke chapter 6 verse 38 no Lucas ema patinsi echemadu asanwo cho se momma na wa mamo susukuru wa pa wa mi aso na wa woso na abusuo ana odibegu montoma mu na susukuru wa modi susuo no eno ana odibesusu amamo pepe na nyankopon de besusu amamo amen enti ahwefo ne
etiefo a mo tie me mo hweme Sumpa TV Terawan TV mo hweme Sumpa radio ahodo so no bebe bi o hweme furu bia no wa fi kwa wiye no Nyankopon so person so hwe ka wow na mpempi di nti ameka se Nyankopon jani nyina ma Awurade no die na Awurade ntimi bia ni ho die na Awurade meti hui eno na ya bobi e wo TV so mama fo hwe ubo na ni efra busu nyina se nye ye bi me se nyame beye na nipa na ni ate etimi di obi ba na sebi adwumu yade ebebi edui ase me se Awurade beye obo ye de ne ba ni kidney ni liver na koma me se Awurade beye na enti nyoma di wo e beyond medicine na Awurade aye eno na nyame kire yen se osoro ne asase no eye ne de 2 minutes nyina kuta no enti nyame eso ya hwe enti afi kwa wiye no die na woma afa hefa omagu ahodo mu bebre na na me pese me kasafa nipa odema obi oye moburuni nipa odema obi a oye momuruni na odema obi so oye kunani enti caring for the poor and widows obi odema saafo no die ena onipa no enya na sabre na yanko 2 Corinthians chapter 9 verse 7 na yanko Proverbs chapter 11 verse 25 no na yenti ansa na me no me pese me no kasa sa fi kwa wiye nti wasusu se nyame na wabɔ ho ban wama wo nkwa no die moburu hu ade na wososo wo ye na nyame te soro ho na oso akoye nkaye dum ama wo na etimi aboa na se wo gya ni nyina ma Awurade a Awurade soso etimi ayama yenti nyame asem wow said obiara susu na kuma mu no said obiara susu na kuma mu oma enya mememfe ana wo hyemu ana o hyeso efrise ye wote nanim ma no ye ote nanim ma ana onyankopon do no amen enti brother Philip yes sir ahwefo ne etiefo onyankopon no onimakomam na onimadwirimu onimobia ho den enti enya o hyeso o se afi kwa wiye die na ode ya doye na ono nyankopon soso hweso na ono soso mfamo enti obi ohwe me obi a otie me bia wo bibi a obetimi aye e dia ma Awurade obi wo sika obi soso ni sika bo aduane obi soso wo entoma ene ntade a no so betimi dia aye de aye mobromade eno soso emma ekoye enkaye edum o se enya o hyeso ena enya mamemfeso na Awurade tinenim ma obi biara woma yenko mabusem na yenti wow mabusem wati duba kon chichemu a eye aduonunum wase nhyira kra abedore srade nhyira kra abedore srade na de o ma ebinom emen so bemen obi biara afi kwa wieye obema nipa bi adidi amen no o se Nyankopon bema wo so mre bie mu adinina mu Awurade bema amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen enti enano pay ewie anwumre ahomachen anadwe baby bia wo hwe me firi babia no kwan a ema osoro eteme boa nipa oh Jesus say obeya doye yes na ene afi no kwa wiye ni nti no ye wo nipa oni agya oni na obu ha oye obaku na ni a na ni atutu aka nanim na eno ena afi no kwa wiye a nyame pese etoda ye wo moburu hu na de na ye gya bibibia mo ma Awurade a Awurade so atime fro soro mo soro atie ye enti ene caring for the poor and widows say wo dwene obi a oye moburu wa ho obi a oye de ben ajanka ho obi a oye kunani ho na oye ma Awurade no enti yanko twerɛsɛm no pa Proverbs chapter 19 na yanka verse 17 yenti Nyankopon asɛm mebusem ngoma eti aye du nkono chichemu aye edu enson no wase de ohunu mobroni mobro no ose nipa bi ohunu mobroni mobo no e de fam Awurade wow enti osof na de ode amano no obehye nanamu na ade biara ode amano no obehye nanamu
enti ne Sumpa TV ne Sumpa radio ameno ka say ade bia wo ya ma obi oye mobroni obi a oye ma nyanka obi a oye ma eyi no Nyankopon so hyewa na adenti me bi say wasem why do the winners win and the losers are still losing enti ye tai ka say ye wo nipa bi obo omudin wo man Ghana mu a ye ka say omo wo sika omo guso enye sika na nipa bi nso so no abusua bi so koso ahia wo die omo amudi nkunum die omo ye no omo guso omo ye ye hwe nipa bi wo Ghana ye hwe se na omo se afi bigara omo koche enyanka nnuamane ekunafo obete na omo abodwata da omo che enti o se di o yesa no o de fem Nyankopon na da hia damu no da obehia bibi no Nyankopon so se da de no nyina besan amman enti die moburu ho ade na o ye enti ya Kristo som no ene nyame som no send yesi hu na nya asore dan mu ko enya nipa ni mu ko na se obeye nipa omwo haw ni amane mu no omo ye Nyankopon de ento ye sa wa ya ma Awurade o so de afam Awurade na wa wo hwam ya wotim se wo de bibi fam obi a na wo kwa akogye a ne je ne eyeden enya yiden kura mo follow football yes team be the prayer am alone so onkobo well time a shane a oboa eye team no o se me ba beje made na wakoje yes obi hwem obi team di obi ko ma obi se ma oni me ba ntra obi hwe ne bedum ra obanya ne ho mfaso no o se me ba beje me ba ni nyina na se o de fam enti na eye ne de Nyankopon se odi bibi ma obi a oye mobroni obi a oye ewisia obi a oye kunani no wo dia fam Awurade na da hia demo no oh Jesus so de be ma yensan enkan Isaiah chapter 1 verse 70 so for no akosa na be kan intentament repeat bi o se munsua papaye monhwehwa tentene montene omimfo munima awisia na momprenye okunafo enti afefo ne tiefo etoda ye wade a ye ya nyame boye ho ban e wasase so e wade a Nyankopon ye ya nyame hyira yen enti omo ye ni boyefo no omo fulu enti na Bible says suman wo nyansa afi kwa wiye nipa bi ohunim nso ye ndi boyefo no okoye ewusia ne nyanka ne kunafo adoye enam se ye Nyankopon asem no enti no Nyankopon so nipa na ye no nyame behwe se obenya so aketua papa wow enti o se nyanka ewusia ene hwan ene kunafo yentoa so na yensa hwe James chapter 1 verse 27 James 1:27 onyame som a ehho tie na ehho nifo ehho nifo e wo gya Nyankopon anim ene se obi kohwe nwisia ene akunafo e wo wona ho hiehia na oyi na ho firi wiase nkekaye se yesi bebe bia ye den wo bimpo na ye den enti ya yesan dwene mobura ho ye dwene nyanka ho ye dwene eye wisia ho ekunafo ho eya ye dwene mo ho ana ena na twerɛsɛm no kan enti die enti ene anopai awie anwumre ahomachen meka che Sumpa TV Terra One TV Sumpa Radio ahwefo ne etiefo ena anopai ne se afi kwa wie ye no die na wo ye eye moburu ho ade ben na wo ye oma ben na wo ma wo pese koye nkaye dum na di wanim afefofra ye ba be wura mu afefofro no se nyame di wanim a eye nhyira ma oh Jesus afefofro nyame edum di wanim a eye nkudimdie ma na se osefo di wanim a enti na somafo Paul se ye nimbronsa ma twene enti ye ma ni ye nimu da odi ye nimu kan ya odi ohaw abeni ene bebre enti ene wa wo hwam ya wuti men afinu kwa wiye mesemma na se oti wanim ma Awurade
de ebe hu mobo Awurade beto na se ohaw ne san bi kura ba beto a nyame nam wadoye ne moburu hu ade no so obeyi wafuru yehwe Deuteronomy chapter 10 verse 18 and 19 Deuteronomy chapter 10 verse 19 18 and 19 obu atanma awisia ose obu atanma awisia ne akunafo eni akunafo na odo ohoho ema no aduane ne nkata ho odo ohoho ma na aduane ne nkata ho enti mo no ahoho efiri se mo nso mo ya ahoho so mo ya ahoho Misrim asase so Israel fo no Nyankopon na kasa ehye won e ka kire won se obi bia nhwe nwusia enhwe kunafo ba nyanka onhwe won na ena obi bi oya ahoho nso so mo amonya ni muda efiri se omo nkai se omo nso so omo akoye ahoho ewo obi man so pay ewo Misrim intena no pay ahwefo ni etifo me ne Nyankopon anante ache nyame afa me so oguso afa me so mo amohwe TV die etoda me baswa meti TV so me so obi oyare obi owo how to feel ho na nyame ayesom no obesan yade ampampa ayare sanya nwode no mo bebre oti adanse ni bi se wontie bi ya follow na follow bishop oh Jesus obete o follow odifo abeta odifo sida obo se nyame kuso a chene ma yenko eye Nyankopon asem Psalm 68 verse 5 nwisia ese ene akunafo sennifo ene Onyankopon ntina bia konkuno emu osofo sentim bio na ahwefo na eti se nwisia ase ene akunafo sennifo ne Onyankopon hallelujah yes intena no pai ewie ahomachin anadwi ena bedo kasafa oma enti mesha se me no kan se nipa bi emai na Bible say ekoye enkaye dum ewo osoro wow ekoye enkaye dum ewo nyame anim na onyame soma obofo ba nipa ne nchen se omoburu hu ade wadoye no afro soro na beye enkaye dum ewo soro otinifi yes enti wa ohwe me a otie me afi no kwawiye omo bebere wa hyase e plan baby bia obekọ Christmas holidays o plan baby bia one o ma bekọ mo bebere o plan senia obi wa akodi eye wabusua o maame no mo papa no mo onua no mo obekọ akoye omo aye mo adwuma ena adwuma ku ahodo pi e plan eye Christmas gift ahodo a de bema workers na bisa say ebia wo refi me kai wo say enwusia ni enyanka so wo di about mu say etwa say okoyo moyana me ne me sofo ba ko nenam eye sofo Emmanuel Eji the intia make obo ha brother Philip yes sir ye de ne ba manim na ne haw no so meti me ka kire busua ne say monkoya adoye wow okoya adoye ena adoye no sanya bebi bia so na oye na ye adwuma obo a me kire won so monkomfa enko bebi bia nyanka wo last year na ye asore na Awurade a o se ye frena wo obeka ya sem kase ne nyoma hitan me frɛ busua bi gina na me se sabra make say nyame a yesom na ye bompa ye nam se me ye difo ni ti no mo busua ni bi mo dehye bi e wo US a owu sese ya enti mo frɛ solid dan no na mo frɛ busuafo bi nka mo ho na mo yisika me kai se me kase na 1007 70 million 1070 sika no mo fa ko toto nuama no mo fa ko children so wow children home bi o mo pe bi o mo fa ko na omo fra so do omo fra omo busheni yesi ye de na to ambulance at that time o omo rush no up to say abrochiro yes abushani tie me a if they are dance a omo adi a ye betimi asan abo kra wo sompa TV so ama hwefo ati omo koye okoya aye no wie ye no sa time mo wie aye na nipa omo rush no to eye ambulance no na no ato
wow ɛna wato enti kese minim dia meka fa ɔma ho minim dia meka fa boburu hunu ne amaneo enche mo amotai follow Saturday adanse yebo no Sumpa TV no abrante bi begina ho yabo na dance me ka che so onyi 700 cedi titi scanse no fa Antonio mo fa ko che awusia ne nyanka okoye wie ye no na wa pe visa che na wa commissioner of oath and also the lances no wa ye exam na ne sanka ni nyina ba one day visa no and the commissioner of the license ni nyina ba not ya so dem ya bo Sumpa TV ko ya do any way wow enti ye woni ama ni bi wo ho a o ya ma urade na nyankopon so se hiya dem no obejo so kan Psalm 41 the kan Psalm 41 verse 1 enti de nyankopon samoka enti wa o hwe me a wotie me o plan holidays a obekọ ono wabusu eye ni nyina ka brabo no eto da wo so ojo wa home stress na dross do o plan your friends say gift a o de be ma workers o plan eye ade e fa ne say wabusua na bibisa wo say ewusia ne nyanka ene omo a omu ni bie no so no wadwono mo me gide se ene se wusia bi tie mi obekuna ni bi tie mi a obek osu se ni kunu tie ase na onye bobo obi tie mi opapa ne o ma me tie ase na onye bobo eto da ya kwotwore nsom kakra na ne enam se nipa pi akoya adoye ni bi na adoye na wakoye no nipa bi jiguo mu botom na nipa bi amfa nko ba bi ese ni ntino ene obi pese oye adoye no kra na eha no na enu so nti ena ye wo mia bi a ode wa chede no kwa achede na nyina ye ntie Psalm 41 ne nhwe o se enhira ne de odwene mobroni ho enhira enti afi kwa wiye no o se wa wo hwam ya wotie me enhira ne wo nipa odwene mobroni ho awrade beje no dabon o se awrade beje o daboni mo enti me hwa ase na me ka kire o se ye wa busua ene busua ne nyina amosa enti enti me ka se owuo no edru wo so edru maame wo yam ade so aso nyankopon se obi bia odwiri mobroni ho no odwiri kunani o se dabot sa dabone no wow wow enti ye wabusua ye nyini nche ye wabusua yade bi demu a ye se ye cancer yade ye se ye cancer yade a enne kuma busua enti ye duru wo so a Awurade se obeje wo adam ye wabusua o mama ni nyina egu ho omo samho omo nya ware sa na wabusua no aso se wo ye mboburu hu ade a o se no nyankopon wo de afam no na obejo dabone se o mama ne de ye beka se busua we mu de nyoma nya yiyo aso maame we ni ne yemu ma ne de nyoma ekonani ye wabusua o pesa o som nyame a ye wabusua ensanom ne enubone embeburu na wabusua no mu nyina asai aso maame a wo tie me wo de sohwe se o ye moburu hu ade ama o ma no afi no kwa wieye na hwe se nyame bejo ma na na se onye wo mu se Awurade behwe ne so Awurade behwe no so no ama no nkwa na obema wo nkwa na wahira na asase so na obehira wadwuma so na orinyi wo nhye watamfo o ka no nsa ade na wo fie na ade na atamfo ye tia mo no o se Awurade mfa na hye wo nsa it won say me ba fidie so no me no kasa se o hawo ni nyina ja ni nyina ba Awurade won se o hawo no ena nyankopon eyi ano maako se nipa bi a wo ye boburuhuru ade no o ya doye no ona Awurade onam so mejo yes enti won se wanu yi no enti na nipa bi wo hu de ye se semasi unim de oye oh Jesus enti ye woni nipa bi a o ya doye no wo kokoam Matthew chapter 6 verse 2 to 4 3 to 4 nipa bi wo ha o ye no kokoam ye ka obi sene ni sika e ko ba bi a wate se ye den ye ya doye na de ba ko ama follow Sumpa TV e Sumpa radio ne se afi bi o mo ye ye frɛ se Sumpa chede na mo ye ma ekunafo ani ewusia na omo ye ni petemu camera da so enti wo nneema bi na o de kocha
Uti TV so timi say ye masoko timi say ma de na me de ko che eno na ye de amakuru eno na ye de amanjankai asofuti ye nti nyame ase enti o ya doya into ya doya nhye totobento ni wani nhye totobento ni wani sele nya atwonfo no ye no sele nya atwonfo no hia dan mu ne abrono so hia dan mu ne abrono sele obenya nipa ni manu onya sele obeye nipa ni manu no kra mesemo se wanya wana katua dada hallelujah amen enti woni pa bi wo ha say ye hwe TV na obi ya adoya no de normal no to so no wa send sika ko enti wo te wo de waye enti nyankopon pegano nyame hira na oja bibi mu de hye Awurade nsa na Awurade ya amana wadwene be ya wo se wo mpa ya wo bo na ohu nyame bi o som no aso waye bibi wo kokoam na nyame na ohu kokoam asem o tua no kokoam eka yenti ameka asem safi no kwa wiye no mi ho se sompa enya fi nko an mi ma sompa TV so no radio so no nyina me hu safi bia omoye na sese kura de omatra won kabremu omo ye sompa chede won kanan ye sompa chede e wo takura de sompa chede e wo hemfa takwa sompa chede kumase sompa chede sunyane sompa chede techiman sompa achede enkuransa enti dia na me no mini so eye sompa chede no ebi a wo hwam ya wutie me o wontoma bi o wanwa bi ebi a wo hwam ya wutie me ade a ensei o biscuit bi o mo bag bi wakofa no ma ba pese me yimi no miensa me de koche ebi nso so a sika fam enti me bobo sompa chede na numbers no so de enti a me kan for sompa chede na ma on se omo ye ni petemu ema camera da so TV so mo hu se oniama na ode ya adoye no ni nyina aba ebi so a opa bibi a wo no opese wo frɛ se ene nyame asɛm ya nyame akwadi breme ahomachen anopei awie anadwi mehu se ampa sa bibi ahitasɛm ena papa no de ka je me pese me ya de me wo oniama bi aso baby a me wo no ebi a emman Sompa TV ne Sompa radio me pese omo befa normal way a me boss no sa wo fra omo beba ho no ba befa sa normal no kro na obetim normal no ye mi na ba ko de obetim afre de edi kan no a me boss no ofra baby bi anwoma wo bi omo betim aba no ma befa na ebe ye nhira ma normal no ye 0241 272 272 990 990 0241 272 990 990 and a number back so betima send sika so asiso 0598 559 802 Metimubium 0598 559 802 Sano mesnimbi no sike bi bia obetimi asen me sha asen o se nyankopon o te nenima de omma o se enya o hye so na nya amemfe so obi o hwe me bia wa ho oden so obetimi asen o wo nuoma bia o pese ye beje na omofa ncha omo betimi de ache ama wo ehu nhida no wo ade na wo de maaye no wo na san nhida no eba wo so normal no me san timu biom eye Sompa chede no normal no de wo betimi afre se bia me wo nuoma bi wo baabi e bia emen Sompa radio na se TV me pese mo beje na monche emekunafo buronya yi a mo cha obehunu TV so normal no ye 0241 272 990 Metimubium 0241 272 990 ena normal yi so eno so eye momo saa obetimi asene na no dia ofra emma sikanko na obetimi afa so eye 0598 559 802 0598 559
802. Hallelujah. Amen. Osofo Emmanuel J. Me pesa wo san ya den etimu bium na ahwefo na etiefo san tie eye nsama onyankopon bofo no beka kire Cornelius. Ewo Acts chapter 10 verse 1 to 4 no me pesa wo tim na ahwefo so ntie. Enti nipa mobru hu ade a oyɛ nipa papa nipa ayɛ no ekoye nkaye dum ewo soro ho. Hallelujah. Amen. Ɔsɛ na ɔbarima bi wɔ Kaisaria ne din de Cornelio. Ɔyɛ asrafo ku a ɔfrɛ no Italia de no mu ɔha so pani. Ɔyɛ adeferini na osuro Onyankopɔn. Ɔne ne fiefo nyinaa. Na ɔyɛ mobro ho ade bebree ma nkrɔfo no. Na ɔbɔ Onyankopɔn paye daa. Hallelujah. Ɛbɛyɛ wia no ɔmiɛnsa no. Ohunu anisuade pefe sɛ Nyankopɔn bɔfoɔ ɛba ne nkyɛn bɛsɛ no sɛ Cornelio. Na ɔhwɛ no din na osuro ɛ na wɔsɛ ɛyɛ den awura na wɔsɛ no sɛ ɔmpaebɔ ɛne omobro ho adeɛ no aforo soro abɛyɛ nkae adeɛ ɛwɔ Nyankopɔn ani. Amen. Oye soja ni o. Aso hu nipa mɔbɔ. Oye nyanka dɔyɛ. Ewusi adɔyɛ. Nti enya nwanwa sɛ Sompa TV ne Sompa radio na yɛ baako pɛ. Aso radio no aduru maako sɛn. Enso ni echire gusu aye counter. Yes, ye bi aka. Ni nyina na sa afi bia no. Radio station kese, ni TV station kese. Omo ye muburu hu ade. Na omo nya no kukuam. Omo de ye den. Omo de si betemu. Me kai se Accra this year. Omo bie Sompa FM no. Ntoma no. Doso ye. Obi. Omo chema ne ka bebre. Yes. Me hu eye Brother Philip, that the omoye na me say no wonder say Sompa eba ye nche omoye di nyame pe ti wa wo hwe me a wo tie me afefoforo ye eba be wura mu yi enru bosu me biomo aka na fu asen aka 28 days and na ye 3 December dia na wo wanim se obeye mobruhu ade na obeye adoya na obema ebeye nkaye dumo wanim na bedu wanim awura 2026 mo na edu se Nyankopon epegya waka se nti o seni bia no mesini nyina edi ebeba eye Tara One Media anasa Blessed Foster o seni sikana edi ebeba eye Tara One Media anasa Blessed Foster senya sadin we na enya normal na normal we and also nisikana ubehu se ebeba nyame shira na onya okese se otemenka anopai awie anadwi ewo radio no so TV no so Facebook no so a afi no kwa awie na de meka cho se ogya mu mawrade a ogya ni nyina mu mawrade a awrade so be free suro mo suro na awrade so ebeye den ebe kayo na obejo here dem de da wakoma so no obeyama nti opa sohwe na ja wo ha no nyina mawrade na hwe se nyame be ya na onye ya mi shira amen